ma me fa mo pese mo say din no obani de odeme to Akwadaa Nyame no ye kremoni Akwadaa Nyame no ye kremoni yes na meti ye fie bi wo bantima ha ba bi MPP office ho no na meta akobọ mpa ye woji me nkura brem no na me duru ji runabout na maame bi ti ho a osu ameso se metwam na to wodin am timi na ya na mpese me hunu de haw ent woti wodin ti maame no busa nsa de no osu no omua be because Akwadaa obusa maame panimu asem ti metra na nchai na mse mama adai no se ai me ba ketwa eyare na medene ba ji ha na doctor say me mfa ne nkofie na Akwadaa oyare ne honto no kora na yese fa ne kofie no na chese enyeye enti okunu kopeka taxi abana ho ma be fa Akwadaa na kofie na so enti wowai na wura ji ho a edua bi a esiwa omde ho aye runabout bi no na ase na Akwadaa ne da enti me ka che maame nso obi enkohwe Akwadaa no me ne maame nyina akoye no me bompa ye ma Akwadaa no that time no na me wo be na me ko 10 years me bompa ye ma Akwadaa no enti anche na papa de taxi ba ye na me fro taxi ni bi se me kohwe ba bi omte omso omte alaba ti me ne kohwe ba bi omte ade ye che no pa me nante fom firi bantema kwa alaba ekohwe Akwadaa no me kwa na Akwadaa na tima sori ya transe Akwadaa na doctor so obewuo no na Akwadaa tima sori ya ko transe atranse ti me bompa ye ma no ti papa no ne maame no ani beje me ho ti ade ye che ya me saba ye na Akwadaa ne etimi didi bibia na che se Akwadaa no ayaresa asase eye adwuma etimi ya Akwadaa no ho to no mensi fie obiem enti papa no so no home that time so phone na phone ni ho phone establish space to space ye na nesi woni phone boot ya na ha enti papa no mensi obiem na one day na papa no beto me PZ be bia na wom tonton phone so ne watch no na me preach enkofo twa me ho chia me dira table so preach ya papa no hu me an lo dimirika be bam me ewo enipa num ene o sase sa Akwadaa Nyame na ne twi no kra no on se na enhye da nya yi papa ne ma ne ya Akwadaa Nyame eno ne ma di ne ka ho na Akwadaa Nyame akane ne wo na ye powder a ye de kumu enso konsuo ne entafre ne ade de o ma Akwadaa Nyame din ba ye na me kire wo a ne nkofo bebra fa wo mo edidi ye ne wo mo pe no ti kwan Akwadaa Nyame ebeto mo no ema Nyame ti ase France Nyame ti ase akata kra wo bedru me fia metim na busasa wo hwe Nyame ti ase ajase Nyame ti ase a Akwadaa ye hwa de wa se na wo se bosom e wo fie aja bosom de enum ne ya wo meto yo me ne menu anum nyina me ne maame ne papa num nyina ne abosom fie na ne wo juba de be na wudi ma bosom no ofa e wo fie sen abosom meka na se me started from incredibility me ni fredi nyina na me so na me ye asuasua eti akonfotwe ne me bo age of 7 to 8 years na me sa but na me bo akonfotwe ne ene ye de akonyesi entumpan ne ntama ne ye fredi entumpan obani metimi sa conform na ne sa wote akonya so no amna hwekum na bosom na ba. Wow. Yeah. And I me papa so be ye comfort wa santemam ha. No you too for comfort hene. Na ye friend comfort agent. No tie bu akropon. Oh, akropon what fro esoro kakra. Musabo kumse. No su tundra. Yeah. Wow. Now what don't masa. Wonim na me papa eye fo obi. E ho pa na no taba. O kan ho anu oduru ho. Kan ho anu oduru ho. Eti bi baby wo ho a na nkofo tu abo ye de ye dai ho eti ehwo na no wo se ne moti anete ha eti ne efre ho aboom ha eti me papa nua no na me maame no so side baby eno kra me ka se me papa so side baby na akone de buso so ewowo ekra de wo ya
bosomba sana menka because eja ne na enyina ekuta bosom. That's right. Na wodi o machi no uko omonchen a na abosom ne ba o manage ho na nkomo be na eda wo ne de no osom ene wa na wo so osum bie no so eno de na abosom ne pemasem because na me sanso na me ye niema ema abosom no me bo komfotwene aduma na me ne je ho what I say ti na abosom no pemasem eti ekodi komfo bi nsukura chi ye frere komfo wudu na ne bosom ba ko eba ye frere be wiase na be wiase re so opeme obewa me no so opeme ti say komfo na komba be wiase no be so me nsasa de machi ni dom ho na che say oso opeme that time so na me sha enti abosom ne de ye somo mo pa na mrebe no jagu was a mensum busum biu na wonim ma menka sem we apart from sa bosom we echi no ye kodi bosom bi echi a na ye frɛ no ne bosom din na ye de frɛ ne ye frɛ no kedewa yes oba sene no yositie komfort ankasa no wo ye bema ba na bosom no eba kedewa no okeka kasa bi okeka kasa bi na chese na no sa komtano tano yes no sa komunsuo bi obi ye frɛ o desere omo wo bi dade so aba no be call kwakudwuma side wo de a omo tiem de omo ni masama mekan nti konfo no menim nuanom na na bo no twene na bo twene ache masa eti kete ya ye fredi kete masa menim bo rough eno no twene na mo bo no kasa na mo kasa kire o say ye de sane manane ye de sa konfo de mana aboso ne manane enti kete na mo bo no na e kire okwan a ode besa yes na mo yes mo wi a na tidwom ne kasa sei enti na dan ne nyina ye kete na mo asa na ode sa mo atumpa no ode sane manane so na kese na wo ye kese na enti opening ye di konfo na chi ana e ho da na mo mfa nkofo na ye Tuesday na Tuesday no ya na yese na nanom abosomfo ya asase nso adwuma enti ye nkwafo eno ya azan me magana fo ye ne ahemfo ne mpanimfo ne nyina ate ase se abosomfo ya asase nso adwuma no omu ni dwuma bia wa asase nso omo ye omu no afuo omu nu ya banche omu nu ya koko e de ba adwuma no omo ye na asase nso wa nanom abosomfo ya asase nso adwuma kan da ne mfa nkwafo na ye wo man adwuma ntira yakoyi o madwuma o mani ni toilet yakobo toilet o mani kwa we efu yakobo o mani adwuma we yakoye eno na ma ye yi debisi wa ne ye mfa nkwa fom na nya abosom bi e wo wiram bosom wo wiram de o wotere wiram a ye fa no ban obi na odi bosom chi na zere wa pa wo cha oh yes wotere wiram a opa o na metere fie every du ya na ona abosom foi enante a bosom ebi esane ya o sha onkom so be difo dabi bosom bia wo bia nhyame nkom da obi ka semeye meka nyame asem a me kra no ka me nyini free say na me ye wrododo da ma wan ye ka wrododo pa masa de de na pempem ho na ye boy ataso ni bi me de no obi ani Ghana no wo wrododo che me de no opani me na me ntimi ka se wo mosi na ade so na me ye ade pa ye ball eti school mu say ye be ball ye be gala teacher fo ntimi busam se me hye say de me ka se me hye no na me hye me timi esu ball esu me su gume enso na me de ball me hye onyini se uchini ya pa abosum bi na wanya bi no se da bi ene sa de abde be fa adwuma wi o da bi enka konfo na me no omonam no komo be mam bi oja bosum eyizo wo de opasesa enkokon takra ene enwa konkuro se di tontura mireke konkuro na ntwa be me fa begu ho wonte ade fam woni be bete etu wada number sa eti na me pe that time no ma enka konfo ko me di wo machi no ombe membi ya hwa de mra na odi wo no na hoto na umma obidi okay eno de no kwasem ni me di abosum na chi no me di abosum na chi no wonim enam de na menya biwe enam de na menya biwe but sana atare me nya atare wo ho empabo wo ho de na ntisa enam de ene yakokọ no wo de ba confront person agi wo mienu a
ono na yi a ode be fa so obeje mienu eso utwa amfa ha utwa aboa na na yem a oda ne nchem obuto a yesi ya amfa kofa foforo bra na wakofa foforo aba utwa na emfa ejina konfo no so ye be fa ejina konfo no so adentia mo on se nkuaba na toys na egugu dem ho no abosom dem ho no nkuaba na omo ye na hwa na omo kototo begu wo no utwa aboa na utwa ne mene na wugya ne ntem a ene wotimi prada ne yem but opeso oje umienu ade obedi ka atwa no ye friend say nkuaba do so na aboa na pere wo konfo ne nsem wonya ano da enti obegya no na aboa na ye mmere ontimi mpre ena ne yem mate evangelist Akwadaa Nyame na wote ne nka no dia hinta abrabom dia hinta osunsimsem no ene igusu a ye bobo no o se on de abrabo na hyase no na usua no no odikan eye intasem na adwen no enyini a to the sense say de no ye na buru enipa adwen ne ntiase so eno no dukohia e ma bibia na oti esu edisu hye ma me ne se da bi yenko de wuti ho anisu no betimi abo ampa utibe bua ma me ne ba no enya nkwa emu no ena odi so guso edi ni juma no eho ena eye ma me ne ekunu ebobo ni di Akwadaa Nyame nti ene mote Akwadaa Nyame a ene no juma pa bi a odi fa Kristo mu etimi ji obi nkwa at the age of 10 to 11 years no emu ho ndo benya Akwadaa Nyame papa nyene sa me ba chai ye hwa de wa se mre pepa ni mfie be pa na uzubi so mu se obey evangelist okay bra Nyame frɛ me no mu no Pentecost asɔre ye Pentecost mu na me sakrae e ba nsen ena utimi sakra obi a oyo komfo na wi nam na se a ponchi ye se upa kra pa na hera wan ne srade ne na ayi no eno pe na nka uchesi na nyam a wo wi wose da bi bi ko pe eye nyam foforo bi di edi na chi eja Saturday bi ye memenda ena Pentecost for se sen fidie begu abonte a omo ye abonte senka na abonte senka ni mu no ena ye ko wo program na sibi ena na ade be chi akwaside ade be chi akwaside so akomfo ye guru ma ade chi ye frɛ na labai itwa labai sa ma ade chi eti na time a ye de be guru no nyanuri na ye ko Pentecost for program na sibi ade tochi eti ye wase ane wo mo tonyomo asai ye kura ne yesusu a ye sim ne asabi ne ade eti omo ka Nyame asem a omo de bench abesi wo se wa person do ho Nyame bra betena so no ehwo na me problem ne free eti that time no ye de pa miensa ye gina ba bi sei ye me gina hwa na me hu se ensa sei a enkure ni pem wentu aso ensa de sei kese na eba yen frisu sei ba yen na me ka kire me na wofo se monhwe de ye ba me kire wo ma hu na me dimirika na me call abosomfie ho me kobo komfo na mane komfo no ayefre no ikedewa no me kobo na mane ti me bo na mane na me tena ne nchai na konya na nchai eno a wo se me kra na me ka se Pentecost fo ba yen makohu because yen kra bre ne ye se Pentecost ye beifo asore on sa sorry a ukwa won beifo na timi kan wonu masem na tu efiri mu na Pentecost and near from my father to me casa na in fact asem we ya na de bia me casa urade mfa nche na yenim na ne ye kekasa se Pentecost be for so ese asem okay me ga se to sabi asori bi tse Roman ye me hu se be ye uramuda ensu so omo ye nyon ma amanfo di yi pa escafo team Pentecost de biara ye tu humbone de bia ye krimo bi hwefom oh da binya so mo lekri no bia ye boy Nyame won konkro na ye adwuma enti Nyame konkro nti Roman mu onti methodist masa tie me ade ti na sa sori we de biara obi krimo hwefom hwe asori a wokɔ awonbone etuma wo to free mu to mi bi hawa ye tu CS ni Pentecost assemblies ene methodist no nyina wokɔ a wote awonbone ti wo bedwane sisia me wo problem ene
Awurade ya adom akina bra program na se. Yes say. We ma unko evangelist no de abepem. Esi a no yenja abote. Obi ntumi mfa ne hu mfi huru konkrobia. Enso nipa da sani edi ni fi ehoro ebewura konkrobia wo ansa ne atu efi na firi mu amana beye konkron. Oh yes. Adenti. Nyame ena sese nipa. Eti no se fa wo haw ene wo dadwene fabra. Na obejew. Ono de obi a adedem fiti na wo fa no eye ne ye. Eti Yesu se me ba me diem na me de anyeme. Wada se eti Nyame obi a wayira obi a onnim baabi a wonam no ena Yesu Kristo gye no ne nti na Yesu wuye o Yesu wa ma tene ne fo bo oba ne bonyefo ba Do obowi ampa obewuyi ampa oh Yesu wuyi sorry o you sure oh come on evangelist you sure papa owi Yesu na twidwa mpotimo odin papa adai every says I go owi dia ana wona mo ya abortion no Nyankopon ono mu ni twaka bia boni bia ni ho adai every say obo ade o se ade nani intime hwe emojehwegu na so obo ade timi yi ne do baba ko pe se o magye enipa nkon no hwe ne moja gu asase so a no onyi se o nipa boni ni tie na o pese wo kire nipa se on se kane no se obi ye bone a Nyame timi bufu ma asase pai Israelfo no kra okoyi wo mu free Misraim ba no okunfa wo kwam upon ndwene a aponche no gini oh yes okunfa wo kwam otima asase pai wo komago what I say aha but Yesu Kristo nti enene wo ye bone a wo ye nyina echi no wo da so te wo se wo besakra wadwen sa bone fefu yo na mbusa se eye nyamesom Kristo som ena eye baakui asore die mpa na obo ade ehwehwe free ni pada sani o saa sumu tie die Nyame ana Yesu hwehwe free ho ade se obeye mature Christian maturity in Christianity yes enya asore ye kasa asore dia ene asore no entitemu bebere wom asore dia abosomfie nyina ya asore sa yes abosomfie nyina ya asore se nkofo akwaji mmiro ko de aten sore what I say ebi buddhist fo nyina ya asore era Christian nyina ya asore no de doso ba Kristo som no ena ye ba akopɛ Kristo som yes na nyamesom so nyamesom e different mama nkyerɛw ye ka nyame a abosom no nyina so ye nyame what I say anto anyama no nyina ye nyame tegare no nyina ye nyame ba nyanko ena ye ba akopɛ gase ye nkyɛ nyina o nyame adom nyame bai nyame kase nyanko pa adom oh o kase nyame adom a won ka hwe o ka nyame adom a abosom no nyina etu obi ka so akwahie nyame abusan se nyame bai ti na asofo no bia wo mo se nyame de ne nsa ka ho nyame ba na de ne nsa ka ho a wo te bia na wo wom bra na wo nsakra ye no wo se nyame de ne nsa ka ho the same problem what tieni yo oh asofo bi ye bia ene won su ene won aduma enyina kire se wo mfiri nyame otumfo nyankopon no na emom wo se nyame de ne nsa ka bonsam betima frew a be yo adwen se nyame na afrew ati nyame timi frɛ nipa da sani ma ne nyame yes sofo ekwaya me fa so sakra e na esenka me duru ho na me kire omu twa mama me ka se nyame timi frɛ obi nyame frɛ obi difo mama me ka se mo kire difo wo de yenko to quotation jai sa nyame frɛ nipa da sani nyame frɛ nyame frɛ o hwɛ kwa be so be no na sofo bi MTN na se tigu nyame frɛ obi so omra yes kwa be so o de wo ye den nyame wo frɛ pa sesen nyame frɛ wo ye den nyame wo frɛ o se bra be ye na adwuma ben adwuma ben nyame ye free o nipa da sani nyanko ba adwuma before you sure mama nkyerɛ wade obi wo ha wo se nyame afrɛ no nyame bai wa hwe ya bosum betima yusu wa hwe ya ebe wa dwe se nyame eso na bosum na yusu se tire me ka se nyame o hie ndere se so o from fa nyame eti se Kristo frawa bible so obi ba Yesu Kristo man wa ya abode foforo na ne yema dada ne nyina twam enti asofo na wo se
nyankopon na afre wo mo Kristo afre wo mo na wo mo suban dada no eno wo mo da so ye na so dem ho no enye Kristo na afre wo da na wonnim Kristo so mu wo nyamsom mu ba woni Kristo so mu ye ka nyamsom abosom no nyina ye nyamsom na nyankopon som no so wo som a wo ye different asama make anterie yenko 2 Corinthians chapter number 11 verse 13 wo say trofo adumayofo na adafo wodan wo ho yese Kristo asomafo na enye mo efri se Satan ankasa empo danen kan bofo okay o Bible na emu na ko Ecclesiastes wo mame why Ecclesiastes 3 Nyame onfro bia no onfro bia nso mana ka tire o Ecclesiastes 3 meba ye kenka o senkafo meba papa so wan nyina ba bi yi a de misfa po Kristo di mu ti obetima kaya ho amai Ecclesiastes say 3 be say o dia chase na kodru 15 ho no na mebuso asa di na Nyame hwehwe free ni pada sani ho 3 ho no what's it 3-1 ho no 3-1 what's it ade biara wo ne bra wa hye o se ade bia wo ne bra wa hye na ebra ewo ho ma adwuma biara osoro ase ewiase ya to ni gise ewiase na okwa adwuma biara wo ase so obenum wi so obenum nsa so obo chacha so do nsa be ya adwuma no ya hye no asase ya ase to aso kai wodi no bra ba jina ase ne kan bra working in the studio me ma kwan betra ase no an kan ye mebo na se me evangelist Kofi eskutu oyi pebre ye hwe Nyame som Sade bia wo ne pre. Wa hye. Sorry. Ebre ho ma adwuma biara osoro ase. O se adwuma biara awo eye asase we ewie yase. Enti ye wo mo no wi no no. Adwuma ma no no ankasa o no ane pegu. Kristo no wo ka no. O se obiara awo na adwuma wa ewie we ase. Enti wo ade bia o ye bia no eye wo ankasa wa bra ba wo ye no asase yase. To aso. O se awo wo ne pre. O den wo ne bre so wo ankasa be for ba bi no apem no e wo ne bre a wo ankasa wa kono de be sore to aso wo ne bre so wo ankasa be sore afase kan no ko twa onua ana so de ensem be toto onua se ko Facebook nte be pesika ato ni botoma be to ni airtime no wo sore akasa na chi no wo ankasa wawu eno ye ne bre to aso wo ne bre yen wo ne bre wo ne bre ote se wo ankasa ubedi kan ehinta nwoma bi e wo ankasa wabra bomu no eno wo ho ya wate no etuo no e wo ne bre mo ejina tuo so wo ne bre o se ekum wo ne bre se mi ankasa kasa mefa akokon me twa ni tin maku no na mi ankasa me petu abom nua e wo ne bre enche bia no election wenti enipa da sani ebe sori nipa da sani aku no because ye twa sika ma no o ye landguard and then say politician ti no obekum ni nua e wo ne bre ho enche bia bebam to aso ede de osa there say enche bia obekum ye nipa no ye be nyinsa ni ti no ye be sai nyane enipa da sani amama sa be wiase bi to aso osa oka osa e wo ku ede mi kan enche bia nyenye na akufado ye be wo enti ye ne be kokon ye kokum yen ekum no enti osa no enche bia akufado se de ko Burkina ye koko e de bre ne be so na Ghana ha de mo amonko na mo ko Burkina na akoko Burkina fo e mo dia na so se ebre ne so ye satam na ye nua no mo ku enu na twam enti e mre wo kire wo mre bia wo de esi to aso se bubuo wo ne bre bubuo enu so ne de bubuo so obi be bubu na osie wo ne bre se ye sie so wankasa wa tu fie na wa de okoto 1 cedi na wo de okoto obi 10 million to aso sun wo ne bre esun wo ne bre sa wankasa na umam ye frim na utwa adwado eno no wo ne bre ho osire wo ne bre ene da mi ankasa esukito yi pebre na menya me papa na mani agye se on cancer pa no na de ahinta wasetrem no on ka bi nkyerɛ to aso ade yen abobo se ade me twe ho abobo yi papa we na nka osampoka ni Akwadaa Nyame ne nsɛm o ka ne ka beboa wo nanso ne wo hwɛ ne nyaa umfa bi ntutu no afa aba afiri mu
enu so mi bo hu mre bi beduru to aso Akwadaa wɔ ne brɛ. se papa nene wo chere do no in time say wo je na buso nyina to na wodi ne do ababetena se de hinta wa brabom no minu mienu ye nche ne fa bi to aso Ɛna ɔtan wɔ ne brɛ. and then say obi hwem enso odi matam because anko bia ma no o se Kofi Bontin o ye fun to aso Ɔsɛ ɔman wo yɛ wɔ ne brɛ. aha Na mfasoɔ bɛn aha ɛna yɛyɛ deɛ a yɛnya ne wɔ ɔbrɛ wɔ asase yi so. Yes, I want to make point. me pa chocho boas o se emfaso be na ye dey ye begya no asase so entie Wotu aso a. aha Ɔsɛ ma hu ɔbrɛ adwuma a Onyankopɔn de ama nipa ɛma sɛ wɔnni ne brɛ mu. se me su afre awurade se awurade bi betra program yi so yi ma wona se bo mpa yaresa wonom betra enye konkron bitimi kamana to ni patrim no mbetimi di eye yedi ato abraboni mu ama nipa da sani ti no awurade beje me so na odi edwane de ahyema no to aso Wayɛ adeɛ nyinaa fɛfɛɛfɛ ne brɛ. wo se wayɛ ade nyina fefefe e woni bre mo eti meba to boase se awurade timi yɛ ade nyina fefefe woni bre mu dia ne twa se onye nipa bi because it is done ni bre mu no wayɛ awie to aso Ose aha enso aha ode wiase ahye won akomam wose enne ye nipa da sani ye di wiase de na hye yakomam efise ewiase we na nipa da sani ye boma aye to aso anya saade a ko anka onipa rehunu adwuma onyankopon ye free fitiase kusi awie no mo efise ye hyase ye na nanom adamfo no na ye ga ne ye hu biem enne akoma no ehwehwe wiase adodo de ye nti no ke ye hunu da to aso ko ni se adepa ni ho manipa ose adepa we eni ho manipa enne wankasa kasa so opeye iPhone 13 wankasa busa so da o ma menche no wo de na wo de iPhone 13 ye adepa pa bi eni wo brabo mu to aso je se wo ma wo woni je won a wo ye ye nu enkwanem nanso se onipa biara didinom ehunu adepa ne bere nyinaa mu a onyankopon akyede eno no eish wallahi etene mi ka choro se wiase mema obrabo no mu abofia wate pe bibi ne didi wate pe wine bi ne tena sesere ne twa bi ne sufre rade se enu ene na koma so ade to aso ehunu se ade biara onyankopon eyo no o se mehunu se aha ade biara onyankopon yo no aha eno na betena hoda mo ami wori nka ho bi aha na wori nyimu bi aha na onyankopon ye onsuro nanim oye sa dwomo nyia no ye nsuro nani onsuro nanim mo de eba de ba na yete tete no aha na de ebeba no nso aha eba tete aha na nyankopon hwehwe aha na nyankopon hwehwe de aha ensene kobiem ene wo ye ko hwe yakopon we o se de yakopon ye be hwe de esene ne ko de esi na esi tete o se fiti tete santre ne ye di na chi a ye ko hwe no wan biem to aso be sisina aha wosena dia mahunu bie owiase ne atemu bie a bonefusem ewo ho aha ne tena bia mumuye wo aha na mekan makoma mu se aha otini ni obonefo nyina nyankopon bebu won aten mo efise adwuma biara a woye ne biara won bere mo mekan makoma mu bie mu se onipa ma ho se de nyankopon be so won ahwe na wo hunu se won fam no woye moara nko eye fesiwa 81 ewiase no bo wani nyo e wo die osite bia so wo nkwa wo ade o se ni nyina bu nyame bebu atan enu ntira mi ka cho se o se ewie yase won to ne sam fro bia bia mu nyame amfre obia bible o kan nyi ne wasi dabi o se die o hwehwe fri wan no so won wadwumaden enu mu ne nyame obedai obehirawo 2 wodi die mu no eso nani 3 eye wan kasaro die wo ye ne wasetira mu no wo de kɔwe apatase ne wi a die wo ye no emu no obeyi watane ebu atane ente na mu telephone number mo nko mo fefiri e telephone number se nyame frɛ no na esenka bra wo busa se eye den na me sakira ye no wo ma me kyire mu ho me jama ko na ka obi ehuru kwanya kwa so me sakira ko wanim thank you mo etunim wo quotation na wo ka ye no me kyire ma kyerɛ wo ye ba me ba ese mi ankasa na mi D4 na ankasa D4 mu a esukutu pebra ene ni bie kwan ma no ya frata Matthew chapter 10 Matthew 10 verse number 1 was no friend nesuafo du mienu ne bai was ofre nesua ho na frɛ wo mo ne Yesu na frɛ wo mo oye nipa da se no se oye half god half woman enye obo ade we obo ade enu ma se na menya nkropon no tie bible no amom kai no ene so fo mpese wo yesem pakani mpese nipa da se ne ti enwoma bia se wasetire nim enipa ade miensa na wo eye ade bible nim
eye Kristo ne ho asɛm sɛ yɛmfa no na akwan no ɛno ne trene akwan no so ɔyɛ ne korɛ ɔyɛ asɛm no wo obedi asɛm no akyi no wobɛhu na agya meboa enti wobɛhu agya no ade sɛ onya Kristo no baako no ɛna sɛ enka obɛyɛ sɛme a ɛno yɛ mfa to ho ɛna agya no mu no yɛ nhyɛ basa nhyɛ na ɔde ma mo no yɛnni so enti agya no wɔwai ko testament me so ɔsɛ momfa we ntoɔ momfa we mmra momfa we nkɔ ɛno so enu agya to hɔ sɛ yesu ka asɛm bi wɔn wɔse me ne kwae nokorɛ ɛne nkwa obi nkwa agya Nyankopɔn nkyɛn yesu ayɛ dɛn yesu ɔnam so ɛna tie me ne wo te yɛntumi mfiti prɛko pɛ nkɔ sɛbi na na otumfoɔ na na piaw ɛnkɔ otumfoɔ da yɛntumi ɛyɛ dan agye so kɔsi kyia me so otumfoɔ de na no asɛm ato ɔman mu apɛn otumfoɔ de na no asɛm ato hɔ a tie wɔde na no asɛm ato hɔ a wontumi nkɔ no hɔ asɛm no de ɔbɛka ba ɔfa na no asɛm so a ba sɛ wobɛkɔ otumfoɔ hɔ a ɛnam sɛ ɔfa na no asɛm ewie o sɛn otumfoɔ bɛfa na no asɛm a oh ya ɛbɛboa wo ewie wo na mmom sɛ wobɛkɔ otumfoɔ hɔ de a na wamfa kyia me so a wontumi nkɔ ɛnyɛ otumfoɔ ko a hɔ ɛtɛm sɛ adeɛ ɔhene bi ani hɔ a wobɛtumi akɔ no hɔ a wamfa kyia me so a bɛkɔ ɛnam sɛ ɛyɛ adeɛ mmiɛnsa na wotwerɛ ni mu ɔno agya ne na no asɛm ne ba na no asɛm na me agya no asɛm ɛne Jesus Christ saa tie ne ye eti Bible say emfitiaseɛ no na asɛm no wɔ hɔ na asɛm no wɔ Nyankopɔn na wɔ hɔ na asɛm no wɔ Nyankopɔn ɔno ara na emfitiaseɛ no wɔ Nyankopɔn wɔ hɔ ɛnam no so no ɔyɛ hwan eti asɛm no ɛyɛ Jesus ɔsa Akwadaa Nyame de wahyɛ First Timothy chapter 2 asɛm no yɛ Nyame asɛm no yɛ wie na watwere na asɛm no wɔ bioma enka asɛm no mu yɛ nkenkan na obi anto bi nkoto no fie de ne na difoɔ ne anyita asɛm bi tie sɛ asɛm no ɛno na ɛna asɔfoɔ no bi akɔgye aduro ɛde Bible no ato so ɛno na yɛ dangerous the dangerous work apane Ghana asɔfoɔ most of them ɛyɛ ɛno no sɛ ɔgye aduro eti na Nyame ma bebree yira ɛwɔ Ghana ha Nyame ma bebree yira na me Akwadaa Nyame de Nyame de ma me ne sɛ meka sɛ sɔfo wei womfiri Nyame a ɛkwan bi aso wa eduru ba bia wa be yi ho de mani pa nyina hu se wonfiri Nyame ampa wow oh metima mo asofo bebre din wa ha because masa Akwadaa Nyame de masa eye straight enu Nyame Akwadaa ya hwa de wa ase ohun nsa e ba wo so yes wa hu se e bosom wadwana koto abosom meba wadwana boto akoto abosom enso na oti asore de evangelical way mu wada ma me kyerem to aso eti bra me hu nsa no na mdare kwa abosom fie ho ana konfo no ka kyerem se konfo na edi na kyerem ka kyerem se eye ne bosom ba ko efre bewiase no na kyerɛ ya kwasidate no woyi ne ho de ya kyerem na mso yo na namate na mtena ne nkyɛn me wa abosom fie wa na nsa no se pie ho kai ensa no pie ho no konfo na wo se waben a wo wani na ye nyina ye da no no me kyerɛ no se nana ɛna ɛba no konfo na ehunu da ɔka kyerɛ me se me nwane nkɔ me papa fie ɛno na ma adam na ma me hu se sabosomsom kura eye nsamfo se nipa ne ye kyerɛ oh sure oh yes papa tie obi a me de me ho ato so me de me wira hyɛ mu because wo wani waben me boa na se me nwane nkɔ me papa fie a me papa aka kyerɛ so waben me papa wani aka ba ho hey eja wo kansa na me pese bie nsem ni beti o he ko job o ma me job 2 job 1 to job 2 something o maybe satan ko share ne papa fa so mu na mu bible ni me bible nya me dia me pese na mu ye ko nwuma bi na ye fa to o say bonsam no hwan ya e de ka honhom ene sunsum a ni nyina so ne se wo ye budwumadie ni mu eti mane ko job o ma me Job 1:6 wɔse na ɛba da bi sɛ Onyankopɔn ma ebegyina Awurade anim no Awurade no ba nyina ba no nkyɛn Satan so di wɔn mu ba bi wɔse wan ko bi Satan so di wɔn mu ba Satan ɔhwɛ asefo no ɔkɔɛ de ɔhɔ to aso wɔse na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ ɛhe na wofiri ɛba ɛyi wɔse ɛfa na ofiri yɛ akɔsɛ meba to bo ase masa I am office I sukute o yipebre e poneda ase mi na me tren wase so wodi agro de we me fa power so nyakotre mo bi da ase o say enfa na owo meboa kan won ka to aso bi o say na Awurade ka che Satan say ehe na wo firi ba ye na Satan bua se Awurade say me firi asase so chini ne asase so anantia na mreba mo enti akoye se eja me meti ase
na me papa ba fie na obusa so kofi we na kofi dimi ka ba papa na me wo e corridor mu we de e nanti wejo e wa ase what you say ni enhwa de wa ase se me na me tum papa so twentwe se ka wo papa utuwe na wo yire me ankasa be na de awusie na obu afu ni ma dwane firi wo nkyɛn na masa ba so a no kofi na wo we e de pa na e ka no Genesis wo e se na ono no papa wantawa e o se yenwie na odi aba ha na me ankasa kasa me nipa boni ni a me nse fata wo nanim nyamu na wo friend no ba na masa toa no e ho e ba ko toa so otoa so a Erade ka che Satan say wa dwene makoa Job ho so eno ne botaya ma wo de ko oh go Bible is a code. There was something that was hidden. One, ye fan she tirimu say nyame nto ne san friend oba nyina abra wonka bibi nkiram na ye dwapo na nyame friend ma e na bonsam bedi ho na ne bonsam ne die no tie bonsam nya nyame ba no ne dia tie bonsam wo ye sasha sebium hwe da bi sasha sebium oyo ba say e ba da bi say onyankopon ma be gina Erade ma be gina nyame anim Satan bonsam so edi wo mu ba na do no onye nyame ba no idea mba hwe abofo bie no wa onye nyame ba nyame fra abofo firi ejem tieni yo wodi jane mframa na ye na abofo what I say abofo onye nyame ba ti nyame kura say munim satene ne fo ne bebu wiase aten na ye mpo ne bebu abofo mpo aten na be busa say eti abofo no angels no eti Ghana fo na enebia da ne angels no ti ye Christopher eni bebu wo maten beba enti say etisa de a na yetimi ehum identification of aboade enwuma nyina na sa akọ we nko friend Satan sa akọ amsi bihia na be busa no onu kwa na efa na de ball no Hebrews chapter 1 verse 5 was na abofo ne mu hwan na maka kire ne pempo se me ba na abofo mu hwan eti usofo na wo so ye abofo wo ye angel no nyame busa wo se abofo mu hwan ene waka kire se ne ba no na ne na ma wo ko Genesis wo no asase abode ye mu nsɛmsɛm no me enko na on fa ye mfa ma papa fufuro ma de nam apam dada mu se ya eye menkan se onum se apam dada ne enya adam ye ntim firim da bi o mi nka sanyo da bi men ka sanye so say on say na hani mojehwe egu ne tuabodo meboa ne tuabodo mojehwe egu se me ba me di mponche beba me di dwete na me di aduane beba na sofu be yibia yede ama me meboa yanko 1 Corinthians chapter 6 verse number 2 1 Corinthians 6:2 1 Corinthians 6 verse 2 what's say munim say ahotefo ne bebu wiase atan ana toaso na se munam bebu wiase atan na se yempo ne bebu wiase atan ense se munam di asem ense se yedi nsam nketwa asam anka Supreme Court wo muntimi nka no ye na ese ye ka toaso munim se ye bebu abofo atem ye bebu abofo mpo eti asofo na wo so wo ye this e wa asase so no me akola nyame bebu wo maten na nka mpese asetena imu niema eye papa ndesi ya no wodwane o toa eyo papa wo se bosom on toa ne papa wan kasa do bonsam beba wona ukasa mu bebe we ke biam the Bible no edi ayu because o kan o se mpese makrefo no hu se bonsam so ye doba wanya obi adoba ojo obi adoba one day oba so obekum no awia no ase John 10:10 what are so wifo ne mba was wifo ne mba yesi wabewia wakum no wasei sami yesu dia be ba sam nya dai benya nkwa no manya na moroso sam I think say 86 or 83 o se odi mununkum na ede sum na ede etwa no ahia de sum dia ma de sam say sam 86 call ma me say one ana sam ko na on was Erade abre na so ase etie me imobro ni hia ni no hwe me kraso na meye ahotefo na wo so Nyankopon je wabofra a wo de na atwere wo no o Erade hu me mobo na nyeho 83 ana say you see na Erade di osum mununkum na etwa no ahia o ti osum num Erade yusum mununkum a ba men kyerɛw Zrafo no ebetwa Jordan no nyame de mununkum esi wo mu emfimfini eti Misraimfo no a wo nam ayi Jordan no mu ba no wo ma ehunu Israelfo no so no mo ben no nyame de mununkum ene si anim eti nyame kasum a tienie esum no ne nyina nyame na boye what I say na wo kasum no mu nnuma
esum no mu nnwuma na bonsam ye e na han mu nnwuma na Yesu ye eti wose so obi ba Yesu ma no wahunu han no on say e na ha na because Yesu se me no kure han no enti me pa cho se me ba me ka cho so obo ade aka kire me se me do ba wi me twa na me nya sikadure ayiyi gine na eboa me na nya sa kwankire na enye yedi na bia na me hwe ukokum oba de akopeska de se obo ade so kum no so de ye nyina nkwa wonim Yesu ba wo ba ye no de odi ni moja ne be pataje wiase nyina na me so me nya yedi ne sika fi sikadure mu na me so me de ebo oman no afoforo no so e na eno nyame wanyi moja bie mu Jeremiah 17 ukuma abonsam sa nyame wanyi moja bie Jeremiah 17 me anya bo nyame ya o twero sem ya mu nyame o twero sem ya mu ana so no nyame a sabi okasa on sign echibiem on tintaso mfangu fom Santa Free nyame ya yi nyame na na ka enti Old Testament ti asaya na Old Testament and say na mame tro Bible say sa pandada no huni asema enke hwe foforo tobre on say Ghana constitution kura no aban bi aba o mutime sesem enti asese Bible ni dabi set wo say apandada no ehuni asema Moses ka so obi bo wasoma boni bi oda se Yesu so obi bo wasoma da ba ko ya dai efa ka no e wontimi nane a eto bo wasoma e say ukọ sa oda se eto so obi ji tare nkata so a watu adu atankata so de ka no eto be jam be je top e so de ka no everybody jako ya se nyame peso se eni wunu yantem se de Moses ehye ya de no na kane no se kane de no ana ye yusu a enke nipa bie no wiase a wada so te ase biem kanyame kum Ghana fo nyina kanyame kum politician fo ne asofo nyina ene entwa de wa ase asofo musorom so musu abofo omusu a honhom amde ye adwuma abofo so o ma ye se di be adwuma ese obi asore o guardian angel na o ka kire se nyame asem ne sa sunsum se me nyina bi wo efiri bonsam ne ade ade a na ebe de nipa da sani ye fapem e wo honhom se mu agina pi o se ye nson no kuram e de sei aha ye mo why de eye me de pa se yakofa sunsum ene honhom asem aba Ghana fo nyina nyi wona so enti Akwadaa nyame enye sasa bi minim bibi chew minim bibi an chew me nguma ni ma mo degree by nyame asem mfa nguma nim ho hwa sun sorry ene honhom sorry difference wom honhom sorry ene ye nyankopon honhom asori sun sorry ene abosom ene wo mo sum nyame foforo no omo so ye one way etu obi ka se me nyame sunsun wam so oboa nyame sunsun bai nyame ne honhom etu wase dedi etu mehwe me honhom agu nam nyina so mehwe me honhom Bible no me pesofo o betima kire me just sing quotation nyame se sunsun ya na sofo ne se koma because sunsun mu wiase sunsun be mu wiase na akoye e na yesu yeti sunsun be mu yeti wiase be mu tieni yo hwe adifo hye nkom nyina ankase me wura sunsun mu wiase awrade bia mane na me hu sei oda se won kokru pagya me kogina ha na me hu sei oda se enti sa wo ka se sunsun mu wiase a omuka sunsun mu wiase a te Ghana fo nyina nye ahwege sa wo sofo taka sunsun mu wiase a na nye nyame sunsun mu oyuso nyame honhom na mom oyuso sunsun sunsun no eya abosom wo ne abosom ni nyina ye one way na abosom tie bonsam ne mane bi wo ha ne som ne bi wo ha won sada mpemogya hweguo eti no so wo dan no ho te sai han bofo obe dan no ho ete sai ye kasa ade be te sa na enye wo no na mom yes wire ho sa enti ugidie onsuom so obidi onsuo eya kwankere yes ensuo tie me da bia me kasa ensuo nya bonsam na te ensuo mo nya bonsam kwa na te wo hwe ensuom se bonsam kwa na te wanke mo asuom what does here nyame on fro beba ana sorry dem so fra bonsam obeba wo fra nyame obeba yes wuti wai wo betima reject nyame on konkron ne ai ba te bonsam wo ba betra wo mu be yisu ntu woni me bia ya adwen se
saa de me no we nyina nyame de a odi di djuma sa tie enya de dabi nyame de a nyame yusu honhon kronkron tie ye ko Bible no ewo Romans chapter number 8 Romans chapter 8 what be you Romans chapter 8 ko Romans chapter 8 verse number 5 what say Romans 8:5 what say 8:5 was na wonam efam no odwene honam de wonam honhom fam odwene honhom de na tse oka honhom o mo sunsum din okay ye Christosum eti wo ma ye sunsum no omo no di apamfoforo apamdada ni di apamfoforo no omo seda anyi ni Yesu aduma obeye omo seda ntrase omo nyini na ye jump bra verse now because was na modie muni honam na emom wo honhom eti Christopher nyina ye wo honhom mu enso this nyankopon honhom no ti mu enye sunsum sa yes eti abofo ye hwehwe abofo mukura manfo se mukura abofo mukura eye nyame spirit nyame so okura nyame so odi ye adwuma no azan na say ampa so obi ka se oyisu bofo a oyisu bonsam so obi ka se okuta bofo a Ghana fontie asofo na wo mkwadi nnuro no okwadi motia no onka se motia o obeka se bofo yes because some motia no any abusum ni angels nyame to wo free soro e ba afom ha wo de bonsam nyina de ba ha na bonsam na ye jet etese memfa se na ekufo ado ye president na ministers ene wo ma wafefa wo mo ededa adwuma no na ekufo ado na ye leader what I say eti bonsam ne bofo no ene sa aboso mame watane ade they are angels abofo e wo ho da nyame bofo no o metene nipa mu o metsi nipa so e ma wu ntwa wo ho nyame bofo eyi ne ho adi study Bible from Genesis to Revelation baby nyame bofo ba ye bia o yi ne ho adi sei e no nipa kasa ye Jacob hura bofo Jacob pia na ne yire Rahel se Rachel so a efa bosum ri hura na se ade no kwanka bosum hu hia enkonko bobra na esi ni sai esi ni hie yo ma me kire wade etita sofu bia kase me yusu bofo a na tete o yusu sa motia ene maame watanom ene o yusu ba bofo de obeba no no wabekasa physical umehu no wonandua oh yes oh be pen oh me hu bi da okay me hu bi da all right no kwasem ni me hu bi da okay fine nemum se obi kasa bofo abame so okwa asori churches ni bi ho a abofo ni timi ba obi so na abofo ni ba akukọ mpese ne na ye ne ya otogu so se ne na ye ne ya abofo no mo behuru be se de subura ema bubuafo tom enya yaresa no afa bofo aba so a ne na ye ne ya na abofo no mo beboa no wo yare de a ene mo ba no betim de aboa Colossians chapter 2 verse 18 was mu mo obi mam kunim wo ne momo said ya woni ne pe ahobrase ne abofo sum mu se wo kura nioma a wo hu no pan mu na ne honhom ene adwena e ho awran amen amen tie mame kire hwe asori bit se dan kaba makobida okay tie obi a wo hwe bibia anim me sister penning no okona nkaba okowo na nkaba mu e ma me kotra na ho hwe no e wo go so fa ho dey me papa onua na efre na akosi nkruma na o ye na nkaba sofo tie enti na nkaba mu ho no abofo timi ba me papa enua no so akosi nkruma no so na okase mum kasa na nyame bofo na wo no baboa wo no wo ye mum ena e bade a nyame bofo bia no ha wo ye mum tie ade wo nya hu bi dey na bia se no bi me hu bi da na asa no so no kasa mum kasa babu ninti me hu bi da bi ni mabofo dwuma e di Bible ujiri nyina di oh yes Bible is complete me Bible is complete a complete dia the ash day no say onkonkro sane wo onkonkro sane Acts chapter 1 meba ebika tons meboa ebika kasa hodo enso nya obi ofiri ba bi be kirechire mu
Edebi okasa mu a ye be do church mu Bible say the okaka bi no okasa chire nipa 1 Corinthians chapter 14 verse was na afi ye den enwanom se mu hia mu a na mu biara wodwom o won kire o kasa bi o wadiye o won kirase mo mani na enye ema enkoso asa obi kasa bi a ma na nipa baanu atraso abasa na won kan maako na won kire mu maako bi atia eno na mo ye na so dem wo no me de ya ba mutie me de no Akwadaa Nyame mamiska Akwadaa Nyame Akwadaa mi konkuru ba mswanti Akwadaa Nyame tie me se konkuru ba me de ni se ba asar bi o ha se wo mo eno na ba this ye bu wo man sa na ateko this bu wo mo serious bu wo man sa na ateko sofu bi nso wo ha I know sofu bi a wo kuma se ya wo ya sori ya na yese sa abofuo se ni sunsum ni ba wo timi di market su obi asu amanse o Kenya ase nkan de meka ena se kura no ba asem ama ese ogina ye otumfo amanse no ai azuka no en kura no echi no sofu bi wo ha sofu ono anu sofu ketwa ena beka se sofu no na kwa na yitimi ba sa akomo sade no de market boda sum wo de market bontri ba no bi so better no me say enega na sofo se de esi yira Nyame ma no they say enipa da se ni ya na homiti o bo ye won twetwede obia pese ohun kwaje no obia pese ohun babia ni tie de ebe fa se bi obehu ore obo ade ni munyam emi busa se ene ye sum Nyame ana so ye sum bofo ni se ne hu Nyame enne de wo mo dodo most of them no edi abofo achi se ne wo ye sofo na bekeka nkwase asema na anya dom o keka nkwase asema tie ni o obi betima katro me ma sorry me ma for there me nye correction what you say enso be ko so bolo atakruta man woton pada woton so for me beku so for me ko na saf na niam na woton efre hin Ghana bibi wo ni petri mo ha o me fiu Jokopia open asem ya Jokopia open asem wankope blocks bi kura ebi si bi fio menya mfa ntome dan wankope bi akoda so bofo ansane ama wankope bi koda so abofo sane ban ya abofo na mesi di so na beba o abofo na mesi so bolo obeto so bolo nye bofo mesi so ba so bolo bejo nkwaturu Nyame bofo ene na nkasa tie aforebo no kura wo ba abubu no o condemn won condemn tie sofo no a wo motonton ne ma no media ni manika adun tedu ya condemn masa tie me o condemn aforebo o condemn correction what I say aso wo wi a wotimi saje correction wo so wo chama members no na ba chama members no dia mo bia fence kan kwai sa do ye na sobolo atakurota ma no afori be na ababo sobolo atakurota ma wo ton powder nyina na no mi preach o manso na mani abri preach na akwa bi akofa ne powder beku agudom ho enam se mi ben deliver wo no sofo no ma bicha mo baba tie men hoda Nyame masa ma bicha mo no asofo no you don't know akura say you say Nyame hira wa odoko high level ne say asase no be say preach ya minim sofu bi ana say oye sepakani a no eye baby amu preach ya yero Morgan da argument no manya post Morgan papa Nyame fa okran say yi praise wo abu akwa Morgan ba no Morgan praise Morgan baby wo bia no obo ade hira wate esi manya post o ye PZ to obia sha si ya no de na china ye boss FM na say PZ to ya na su ni nyina awe ewia na correction kakra ya mu na bubu ofui moji ya na bia taxi na kakra mu da ba airtime so radio so TV so kakra na da ba Land Cruiser mu afedi na mo ahyase e awo say ye sika yi ekoto asase Nyame adwuma ni gwan say ye de ma asore ma na mo de aye de akototo ka akese eti bi Nyame ma wunduro nti na ma bu afuni dabi o se me nuru wasasa metonton ne ma say bi Land Cruiser Nyame ma tie me ba na me di bi example ye osofu bi o mamu yase ana se esepakani bi ane o mamu yase ahyase no na nsu na we what you say o se Kristo ni fa pem e wo ye Awurade asem say de o se Kristo e fa pem oso osofo usuka tu kura bom kura na e bone ben ne sa asepakani
because just say Ma- oh sorry ya na dwendwe nyina ya cars bra me pacho coffee Pentecost me pacho coffee Pentecost unika new version bi wo ho but wo tu ni car coffee Pentecost ba to me say na be so me car we so no je car we hurada o da kosi fie say papa ya o sha se no no nim so board e betime hire na akodu sa pepe so yi be say ye bi wo example im difo bi wo bible mu ya se ya o sha se ya keka no wanse o keka nyame wansem sa se asa esu yakopon che no oil o de ne yire anko ton engoi enya mu tam ete bi nyame be hirawo ntuntu bo ase na wo bi nyame hirawo mu tie nyame nsira no me condemn sikao eje sikao tie ena me condemn say didini masa sapa no kra da kam me esenka me da V8 mu nanka ministers ne president no nanka me da V6 mu because Solomon nyame sira Solomon no wonim ne mfra no ne nko adodo wonim na pon kododo wonim niam no wo ete di na wo ka che sobolo de say eyenyo Dabio me kire say aforebo no kra nyame kan ho asem wa condemn say asofo no ba afore om de aye business na wa wo ton sobolo no enye business na mo gine aforebo mo gine say o say afia masa on say ho de wo say Bible say na ntwi a opra wie no ye mpam na no tie ne yo na ntwi a opra wie no ye mpam na no ena na ntwi a wo ye na ntwi no ho adwuma no ntwi no fuso no bi no wonom wada say mo eti se obi eye sofo na asore wa ba afore ye ana wage correction a ye condemn ende dabi aka adwuma no bi okay wada say na mo mimi me condemn na me wia masaba beton nyema enema me ton more than that what I say bi o wa so bolo e ba egu atakuretem ye ton ai bana ye friends ai calendar ye ton ye de bobo ye nsa ye ton powder ene ye ton sofu maami banku ena sofu maami mako ni nyina ye ka banku to evangelist Akwadaa Nyame enipa Akwadaa Nyame me catch yourself put to you say unya nhia obofo nti na oyesa no sa obofo wo obofo ana obofo be ye akwancha chero say nyame asoma ne say fa hankachifu ma eye o asore ma no mbedi ya me catch yourself wo hia obofo be bi obani enya bofo a obetena me so ba honhon konkron wono na Yesu die gya so on konkron ni timi mu hwe obi a wawuo me pacha omfa nto so na hwe obi a wawuo wonya motor accident owui ku for emergency ha nyame na me so e ma ne sore ye eno kura no ka ne ka na me kwa santi atuma ogukoye program me bompa ye gu pie water so beba oni nyame abompu da obani oni nyame abompu enyem aye hunu wo nyame mu no be se oni nyame abompu da me ni Yesu abompu da kwa be so hia obo ade ti eno bi na me kire kwan ya nyame fa so frɛ me no me ma 1 minute na enche bia ye kɔ ya frɛfo no so ti me bo hɛ obi a wo wu ye na o sorry ye nyame nam ye so e ma ne sorry ye no o de to so obi ahwe ahwefo memye nko ne nkohwe eye abranti a owu ye a de Akwadaa Nyame bo ade fa ne so a otimi enyane no ye kɔ ne akohwe aba Akwadaa Nyame enyanya radio no enyanya radio no ma me nkyerɛ hwɛ me kɔ asante atema wo koye program no ma na ye tam obi a wonya stroke baaye me bompa egu pie water so osore nante bompa egu pie water so me tigo no so asante atema wo osore nante opani eyi obi a ka kurom nka meton pie water nko a ka sika me de me firi kurom ho beba but nyame wanya one way God Ghana fo nyina nte ase ti Akwadaa Nyame hwe obi ba me nkyɛ obi sofo maame bi ba me nkyɛ no wo pa wo me bompa egu kube so na me de ma ne sɛ won konom enu no sa onyemoy nyame ogina akwankyere so na de ni nyame ja min condemn akwankyere ye good ensuo bi sai nyame ma enkyene ba ode ye ni kan kohwe eye abrante de look at this wow hell obi a wowu sei wowu sei oh I see nyame na me so ama na sorry entin kade na me ka ya me ton ne Ghana ha e kan kofo nto ena de me fa meton bia so be ye do accident washishi ase odi no motor accident no oh serious yeah da suicide ho do bi ho
ene wo no gina ho answer na be for course no for number no etudua ma me me number no ni tie wa wo problem bi a tena ena program kese na jase mpaibo kese eye tafo pankro no mpaibo no number na go screen anymore tafo pankro no etena no pa mpaibo kese ekoso bra behwe nyame tumi nyame ngosra nyame yehode problem bi a wo bi abaka tira wo se wo maame na wonya stroke no wo be high card na ba no ne bo anya den ti se funda kato eti high card fa de bra no menya yaresa me number no 0243 884541 0243 884541 efia da bia ye mpaibo kwasia da bia so ye cancel ye hwew ye twɛn bo modern fa problem bia bra wo bia bodua wo bia teterew obi so obekum obi je wo japade obi sisiw ahensem bi na abeto ho wo god sem bi any problem bo modern na frɛ number no wo de frɛ number no me ni nkomo frɛ number 0243 884541 0243 884541 aha ye bie phone line atom enne ye be ma ahwefo ne yetiefo ye be ma more time frɛ na me no ni nkomo frɛ na me no ni nkomo tie ne ye problem bia wo biara se wo suane no wo de se wontimi sɔre wo bubu ache ne na nyina ye nketenkete wo wo babi akora no apa ne to aso ache wonante ekina fa ne bra na mehuru nyame tumi ho eye tafo pankro no estate wo de ofa ka sikageti a wo so petafo pankro no ka wo furu pankro no ka wo so besi wo care junction wo si ho afre number yi ho na akoda nyame ye wo ye mpaibo no eti number ni 0243884541 yes. 0243884541 akoda ye hwa de wa say akwankyere ye wo bonsam akwankyere ho e wo nyame akwankyere ho yes na ewiye brem no nyame uguso eda ne ho adi wa akwankyere mu yes tumi wo Christ dini Jesus Christ oh yes tumi wo Christ dini tumi gum emu ntu da tumi ni ntimi free Yesu dini mu da tumi gum Yesu di a wo ba Bible say no na wosorofo asasofo kotodwe ne katrama nyina koto sorry 0243884541 betima fra odwumadi Yesu na eso yafa dia kan dia na so kire wadwen dia na so pese ka eto eso akoda nyame wa ase dia pese o ka bia no wa ye krado so obitiw me da ase ahora ye hwa dia wa ase emre pa na odu bowura nyame asemu na se odu wura nyame sum unu ho se adiwe pa ka mesa samechi akobusu odwuma baby me no me hoda me ba nyame mu me no me hoda na die nyame ye ma me bia ye opani ene Kristo so munti akora nyame the whole Ghana office bia metimi wrem the whole Ghana office bia metimi wrem sabi mpanimfo bia ya bobo degree ene ahemfofo bi ene mpanimfo bi bebre ba me nkyai amani cha semfa mafrefo no hello yes apacho dini baby okaza free good evening sir hello Wenti menjira so 0243884541 hello yes madam pacho dini baby okaza free good evening good evening mami so mami pacho me pacho last me who great na wo start bodam ko bi yare ba wow you go bodam ko mi no ba ko le se wo pipia ka no hu no fie kwa wo jare no e se no ma no ate wo so abeni ka ti bi wow nyame show and the pa mi ameni ni we mi ameni bisa bi no mo le no do tere o mo ke tia wa papa woni mi dada na uko na sorry me fa me ma wa sorry oh okay me da say me ma wa sorry ha kan papa wo di na mi show mi pie na mu se amanfo abochi nku na me hu se me beji na ho na me hu se wo ye ka de no mate ene ne entra say from 7 to 9 o'clock no papa wa say oguso a o cheche nyoma 0243884541 hello good evening famous yiri free so you ready so baba yiri free so oh kasa oh na oh friend no the call has been put on hold Jesus Christ hello yes apacho dini baby okasa free madam kaza saka okay papa manenko okay because also for now also
Akwadaa Nyame. No ka akendi no Bible no. No ka so Bible na da ho no. Ye wo atem ni. Aye so bi yi sia Bible mo bi hwe ho no. Bible da ye ya atem tu. Ye wo apamdada e wo pa fufu. Nti se wa yi sa ne ma ni ya. No ka ni na bu mu a. E be very confused. Apamdada na homa Jesus Christ. And upon no sorry, upon Jehovah Jesus Christ. And upon that I was Jehovah and what makes a blessing. If you do for some and your work is awesome. And you know, and now we used to say, no way you say that. Yet the Nina Buma, you who is also not about there. And I saw for some radio as well as Momuka. Fire for black. Now you better say here. Fire for black. I got only to me every I look at Nomuka. Only to me. Gana our Muka different. We are me part Gana when you use the different Gana. Because only Yanuka, only to me yet. The other we are more than 1,000 years ago. On the one here, what is it now? Mate, na o kasano. Mami abedi adanse so wa say papa yi otimasa obi asabi na adwum kam enti ni nyina no sabi ese enyensa nyina ebitima so ready ani akata hello mami udi bebe okese free hello mami pacho majos udi any bebe okese free me pacho so focus no okay this say in Kenya me ya so from the yom si Nyame me Kenya nkoko na ye si o ka say o si Nyame ochina tafu obeya asori kase nipa mra me hwede Nyame be ade obeke bia Nyame ina mpese me ti ase I didn't know ndo use Nyame na o se de asofofo ne e ka ne de eni kwan se use Nyame no ana ma me nkyerɛ ase wa ase obia nante woni Nyame di mu onim ni Nyame aye de obo ni di enti obusa wo say beba on say ye ne di o machi beba to te ase hello okay ma me nkyerɛ wa ase oduado fo wo hwɛ me a ofre yi di opeso kyerɛ say ye ne di o machi no aye ye mu say ye ho say Nyame be ne di o mu nachi hello beba cho di ne be o kasa free beba cho me di ne Peter me kasa free nyina hini eja Peter beba cho manenko Ebacho dedi kan me da papa celebrate say wama yensu yehunu kwanya Christo so any day esipo na papa kasa no kan say be no say Nyankopon ye one way God or kwan be we ofa so ye nyuma na ene no kompo na sofo di sobolo anase odi abula munsu na esa obi de ni fra na eba no de same yina nti edu baby a na ya di for no mama Christo no ayekan because omaye ade ne maye na specific say ya rebi ade baby the same ade na wa generalize on the business no eno ana ode ya mai nti ya da papa se ono zo so aba bebi ani na ye hunu na ye sre ye Miano masofo bi num so say omunzu omuna ne yo mama asofo ni tumi ana say ani die ye fa ni die masofo omunzu so enye o mafam ye se de be ya ye die ni die masofo ye da papa si bi say ono so aba betwetwe so me da se so no so do wadwen so akere so aba 0243884541 hello Good evening. Good evening sir. Yo Ebacho me free anti jamani. All right. Nyame onshira mo duma papa mo yawai. Ami. You say Jesus in dono ani urade. Sa. Nyame mu ni nso bi nyam kwagea enyewe. Me pacho masema me person say. Ayana say emfebe pre me twi be broche say bi kafrao. E bi before no a kafrao. Anka yanki ni chepa pane say yeni a gentiles anki ni chepa unyame ho. Nam Yesu Kristo wo ni wo sori esto. Ama Yesu enya muchepa kakra. Ase sebi ye di Yesu dino es kame. Sometimes ana me hu say
Jesus in one cast gospel one cast used to win in story. If you hope for no poor would the papa my to some papa basically wa and then go and you see that was pick an enemy on no chat. And then it dear crow. Aya kwanchere, ayi sika, aya scamming. Papa ka say na mi kini pa. Bra, uhaw, mamanye, ba si ni pa be peki to sa ni kraje pano. Na ni se papa kan. Papa we metete ni pa ko na go meti bio. So, mama men na ni gospel no. Yan code the specific. E Yesu will be weak. O sorry. If yan sachi ayakene, yeni Kristo tumsi abra bosura. After ye give it to me, was in such an any bad. Pity actually. If you did before Mumayan so Christus to me, I don't be a yes, yes, what you have said, if you are a man, Kramama, a baby American guy, I am there to attend 21 over you. Let's see 21. Was it young baby and a man, Kramama? I didn't to catch her. Kramai, I had 2 maracuka. Mumian Raffo. Nian can't gospel pure no many panya and such. Nian church or black Christy, no. Nian ye coming pano. And yes, sir, I don't be an age, Yamai. And yes, sir, that is a social, okay. A better say. Hello. Hello. Open you can say, Udini baby or free. Hello. Hello, open you Udini baby or free. Yes, make a selfie so many. Okay, Papa Chawadri. Yes. Make a selfie so many. And me person is my disadvantage can say. A bano, I don't idea the prayer materials or to anyway now. That shouldn't be a specific topic. Idea all the time. So for be a beba, I don't say that one. If I'm going to make reference to so bolo or tone, and I say whatsoever prayer materials or tone now. On tone or no obiya leading nemo or tone another ubeji prayer materials will be the year what they are. Who did here because he introduced only Christ. Yes, you need new more ye. And you say, oh, yale, utia or ya, ukoya or ya, nasa o baba the prayer material. And now we are anything. Why are we talking always about the prayer materials? But the prayer materials need ye. I in Saint Jania area, I refer the amount for we leave that side. What you say? But all the time, no, I can't, you see, oh, and now, autona to paper, but in new manner, it prayer materials this way and so way. Open you made us say also swatch him, my so at say, a UGD and Adokoto a so bulu, na Ajo Ayarsa, and yes, be also or Kafa a Christo, it has it. So do Udi Abitrem 0243884541. Hello? Hello? Yes, sir. Open you didn't Hello? free. Yes, I'll pay you my Joe, so Udi any baby free. Hello? Yes, sir. Pacho, a high area say, and all called you my dear, so I didn't want to say, come out TV with you, Pacho, Chawari, me uncle. Yo, Pacho, good evening. Evening, sir. Hello? Good evening, sir. Bebacho, Casa, yet you. Hello? Yes, sir. Pacho, didn't baby Casa free. Hey, yo. Hello? Open you Udi, any baby Casa free. Hello? Yes, sir. Good evening. Bebacho, my Joso, young Queen. Campaign Busa question. Bebacho, meet you. Hello? Bebacho, Casa, meet you. Campaign Busa say, was so bad, Castle, 100 money. Mate, obey you are the wife. Okay. That's it. Hi. Hello, Pacho, didn't baby Casa free. Hello? Hello? Hello. Good evening. Good evening, sir. Mbacho mkasa fuku. Pacho, Matia, who didn't baby Casa free. Mbacho mpere. Mbisa afanika krevi. Open you, a quite free. Mbacho. Mbacho kampese mbisa se.
Master maybe can say, you can say, yes, you say. So, big you have started, I said, Yana, far to the Diano Cano. I know Sakasa, the good maintain to return to Malaka Bay. Or the Obi-Wan. Why? Obi-Wan. All right. 0243884541. So hello. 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 Yes, sir. Patrol, you your casa free. Yeah, hello. Open Udi any baby your casa free. Hello. Yes, sir. Udi any baby your casa free. But I family mom casa free here. Okay. Ima enko yedi. Mpacho, I'm not going to. Asamna papa wa ko baka ila pesa mkaka kwa tusu. Esi se Bible en ka se mo be ati ase emi se e to ade wo ya miti. Na wa ko so buru wo kebeta ma se wo to na de nye se ye. Asa mu di ya miti e biga. Inti de papa na ka le le na se kwa. Mate, obechechi mo so ati ase why? Ya butre. Okay, Mate. Hello? Hello? Yes, sir. Hello? Yes, sir. Patrol, Udi ni baby okasa free. Hello? Udi any baby okasa free. Hello? Open yi di free mama na obi mra. Hello ni do so do. Yeah. 0243884541. Akwadaa Nyame wa ase. Opro mi egu ho. O se wiase be wo no. Wiase na nipa da sani so person job ade di pa ne fapem kese pa ni Kristo. Da kan nyina obi obeka choro se sunsun wiase no oboa. Se aza bosomsem ene adamonika sem. Nemomu no o ka se abofo abam so. Nyame honhom asanya ka kire me dia. Ene kura no hwemu yi. So sane wo so a ene so Hello. Yes, sir. Pacho Udi. Hello. Openyi majo so kasa. Pacho me from me fi kono ngo fraso. Na pa mi be kan say so bolo enya nkwa say de so ujiri so bolo nya nkwa say wo dem na bo mpa nya nkopon beti o. Ade ntina wo kwa obi aton so bolo ma say nya nkopon nya nkwa. Oso fo ma na ha o. Ujiri say nya nkopon ho nsra won so nti obi abon nya nkopon bo na tesi la bon sam so tutuni mo mane wo ho nti mane ha wo kura na mema no ebetie dia wo kan na mema ebetie dia wo kan say wo kan the right thing because me hu ni say maami bi ebetena radio say wo ye konfo aso ko da ne so ko nipa ko na aso le dem na so bi ka so ton so bolu aso dem na say nipa ko to say udi de say nkwa wo mu dia be ye ho ma ye ne so dem na bo mpa nya ko bo betie me njo be me free mi akwara kete afọ na menya 18 years obi abekin ya be kume be da wase bisime da ase na sade obi ta kan se bebe Yankopon to no bayre na bonsam tunu ko bi e dey ntina mu ko bi ko bo so wo boye o pa kire se on se ko bi ne sa pese Hello? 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 Macho so. Majo. Mona mo program nana. Na bacho also no wafre. Okay. Se also no wafre. Hello. Majo, good evening. Evening. Debi na sebi asante twi no era mo man na mu kakra se mo na mo ye no kwa kasa so hwe TV so wo se obi so na e kasa na kasa mo a na kwa se o problem bi. Hello. 02 Hello. Bacho mama majo so. Hello? Hello, Pacho. Good evening. Good evening, sir. Pacho, on my last call. It's on my question. You're from a Bless. Wow, Mr. Bless. I'm someone who started feeling in the island. I won't say, I'm not going to correct. You can afford a Sapa with the city to be map now. As some more can in Ghana for the team, or whom say, you told so believe so but the idea any point you keep it because of no things you put the great like you back in the same almost up me when no man things
papa mekyia ɔtete mekyia Nyankopɔn nhyira ana de afrɛfo no besi nanso sɛ opɛsɛ one ɛyɛ akwadaa nyame ɛtwetwe nkɔmɔ we ebrem nyame fa no so no nso so ɛboa wo ɛma wo nya wa yaresa ana so nya wo breakthrough ɛwɔ yɛ asetere mu a ofre no 0243884541 0243884541 a ɔbɛgye wo so papa mame samra wo so yo aja ɛyɛ afrɛfo no what wo nka deɛ na woyi wo man deɛ na wo ka to so na yɛnkɔ ɛyɛ ɛkyerɛ fiada no deɛ ɔbɔ adeɛ bɛfa wo so ɛdi dwuma wɔ hɔ bedas Ghana for mpɛ no korɛ tie no yo Nyame ka afɔrebɔ asɛm obi na ba be condemn afɔdeɛ sɛ afɔrebɔ no asɔfo no de yɛ business na wo wie yɛ waton so da ɛne yɛ frɛ ne sɛ sɔfo maame banku ama wa wɔn mu mienu no deɛ wɔn bɔ afɔreɛ ɛne deɛ wɔtɔn saa nneɛma no wɔn na yɛ business deɛ Ghana for bra mo ni so bɛte mo no na aka kyerɛ o be ka kyerɛ mo play and asɔfo bi azan wɔn de aba ha wɔn se asomade ɛyɛ bosom yɛ awokɔ asɔ no kora what yɛ mɔ tie ne yo gold ɛnyɛ gold na Yesu mba Peter koyi bi efra adwene num no asɔfo no condemn ɛwɔ Ghana ha sɔfo bi ka sɛ wɔde nkɔfo bɛkɔ heaven sɔfo no wɔ abrokyire ɛna wɔso wɔde nkɔfo bɛkɔ heaven eti wɔn mo te abrokyire no ɛfa toto wɔn passport toto konen edimirika baa sɔfo ne ha ebi abɛka Ghana ha oh akɔre yame yɛnkɔ ɛyɛ ɛkyena fiada yɛsɛ enwure a ebɛhwɛ forma na ɛbɛpae tie Friday ɛde na ɛyɛ ahwɛfo ɛnhwɛ w'anim ɛkyena nyame yɛ adoma yɛyɛ mpaebɔ wɔ hɔ yɛto yɛn nsa frɛ wo bia sɛbra opɛ baabi a yɛbɔ Yesu din korɔgye na nyame honhom kronkron ɛtena bɔmɔden bra wobɛhu nyame abasa ɛne nyame tumi sɛ yɛka sɛ wobɛhu nyame abasa ne nyame tumi a na yɛkyerɛ wo sɛ ɛkyena wo ba wobɛhu de nyame tumi yɛ wo ha no mfa nkɔ kɔmfoɔ hɔ ɛmfa nkɔdaa nsuo bi ɛmfa nkɔdaa baabi a deɛ nya ne sɛ tena number no wo ba wo de frɛ tafo pankoro no opani obi a papa panimu a oba ya yare bi yɛse yɛfrɛ ne sciatica asɔ no na asaso ne sisi na papa yi wo sikyire yare wo pressure wasa wo yare bi yɛse yɛfrɛ ne prostate osɛdeɛ prostate mo papa no ba ye me bɔ mpa yɛ ma no me kyerɛ nade 1 2 opani within 30 minutes na papa no aka kyerɛ me sɛ ma yɛ magic tie yo papa no kɔdaa ya wanyo the whole night was what tin nani na bo ahomachefo no was afei na me koda na wow and that girl be free or brother me kasa boss fm girl ne ba me nkyɛn e wo kejetia sebi e bi anwumere kra wo hwɛ me ofa na sent won ho na sebi na ensuo kuno te so ba wakɔ agoye oh yes me bompa ye ma girl ne sia twice na twa eti on say urade nso adom ahabai eti bi saka je ze omra mekyere na ahabai bi na wakwa koyisu ahabai no kwa metete man ga no sofo manisu empire na geme wow obani se wote ho pa na wo beso da na obi ne wo da na wote ho se wo so da na obi ne wo da ensunsu aso ade ba nipa so ye 7 wan hweye ye de commercial bank kracha wa obeboka esisika sir esaya ware e ma wo ho ye wo den and the promise of faith ba wa brabom bra na tina awurade nyankopon enam yesu mmereki mfiri wo so papa yi be huru nyame abasa wo ho nyame asem a nyame asem empaibo enum na nyame nam je ne ma da bia na asofo no bi kura se me nsu aduro because niam nyame nam ne ho eye ne ho no wo mo se me nsu aduro papa Friday nim se nyame be fa wo so ne honhom yes ebe sane ama eye ewie bremu wona mo eye abedebede omo twe ababo emu basa ene sere no waji wo mo na yen hwe eye afrefo no bi obi se o ka se Kristo ese se obi sere eye wo formatade a fankata so no ema no
ɔse ne emu nkyerɛseɛ no o ɛno na yɛ bebu ti no ɔse obi bɔ wasom a dan baako ma no what I say on say me kan say Moses ka so obi bɔ wasom a bɔ bi etu obi di ubɔne a Nyame se fa kyɛ no what I say so Moses time obi di ubɔne a so di bie wo twese ka twa me twa bi ti Peter kra twese kai etwa wo bi aso no Jesus no Peter ɔsɛ master ɔsɛ fa se kare kyɛ ma bi ɛkyɛ aso no wɔ ɔm sie ni ɔfa no ɔde bɔ no obi a yɛ bɔ no but ne nyina akyi no ɔgye no etia no na ye bebuo kyerɛ obi yɛ wade a gya kyɛ no baako so kan ɔse sɛ ɔse bɔfo no ne di adwuma ɛnɛ wiase a ɛwɔ yi ɔno ɔba na asase ɔse ɔno konum da agya ne de ɛde bɛba ne so no ɔno konum hu na agya ne de ɛda nyɛ ne saa ɛnɛ oka ɔbɔ ade di mu Nyankopɔn na basa no ɛbɛgye ode obo ade na bo punumpu na Kristo na bo punumpu ne ba ne sen ne kwa be so e na oje wo mo afiri e yo mo ya obani Yesu Kristo ba so obehwe no wagye ne ayira eti wo hawo ene ba bia wonam na wo twetwede na wusu ene wade bia no Yesu bema wusu beda na osere ti die Yesu nkwa na me kanfo ne ma wo bia wo wiase se wo se ni mu na nkwa wo enkwa nso ne onipa han eti so ba Yesu Kristo mu a wo hunu nkwa wo sa hunu han no se wo ama Yesu mu a wo nenam touchline wo nenam esum eti kyina yeto yensafre obi a obani na Akwadaa Nyame meka ensabi mame nsamfa nsem bi ntwam okay memo de ensem na twam beja 10 minutes me de 5 minutes so de 5 minutes ye kwa na e Dr. Apia ho demo mame mu se wase bi wase uni mama ahabai yes minim no pa tumi wo woyi Nyame ho konkron wode ma nipa ba bia Nyame de tumi kwose pa ya ahabai ni dua ahabai tumi obi cha bosom adentia yes udim ukọ konfo wa konfo ntimi nyina ne tumi ne so nya bibi je so kire wa habai Nyame ena gina ne ho konkron so konkron no onam so bejew ye betima sa kire wa habai mami ahaba me nsam adede sa ahaban no bambo ne o bambo kese e feli Kristo na ahaban e bitimi abo nipa ba ho so ho ban Yesu ka se mi wo se ye ni dua na ba ne yɛmfa na ba asa yare ɔde kyɛye saa yes hwɛ na no na mebusa sɛ edua bɛɛ pa na tumi wom pa wo wiase kube yes kube tumi wom kyɛ wo dui tumi wom kyɛ ahomakyɛm bia kube dua na sɛ kube nsuo no masa kube na nkasa hwɛ ade etimi kɔma hwɛ me ne wo kasa sɛ kube sisi ana agrada adua kwan ensi kube dum agrada adagr wu za agrada edwa besi kube mu da baby hwɛ ade etimi command fire free soro hwɛ saade we me kyerɛ wa wo tie me wa wo hwɛ me kyerɛ ye bonus hwɛ Ghana fo pedua bore me de ne bɛkɔ bosom so akoko no ebetimi a katu wusi ana wa mant bia fa kube nsuo fra wo nsuo dare papa mo obi mo dua won franto anyama te gare apapa ayanta matwa bosuba wo wiase nyina fa mo dua enya wo da se de enti me metime boni mu no ma wiade ye no na ya bom duas enyame wonim se bosom no kura na nipa na akoma besi ne so no metima kyerɛ wa haba baako wo bepusa no nyanko nsuo ye ka nyanko nsuo nsuo atɔ no wo bepusa ne mu akom ne be nipa no so ahwie gu no so wo hwie gu no so a atoanza akom ne bete yakɔ akom mfa ne biem kosi so obewuo masa Akwadaa Nyame meto obi nim no rough Nyame de kyɛ me se wo bia wonum nsapa se wo bana manka se me bompa ya ma na meti ahabai kura kekede ma obi obi a any problem se ateka papa me kyerɛ na de na me ka kyerɛ so onkoye ya within 30 minutes anya 3 days yo 70 years papa penimo ya hwa de wa ase yemfa susubsem no nto wo wona omo so hwa obi ti se bi wanya ebi se gonorrhea
onye bi se typhoid onye bi se malaria omu nyina ba omu wo haban bi obeti ya ye wa haban a wo ba se wo bi sa gonorrhea no ye wo mum ye no tie ye wo ba ko a nipa wo ta nya spiritual marriage na ye wa wo be ko a enko tie ye eno no ye be bom pa ya ma ye be sa kire wa haban eno haban no kra na sisifie ye mu haban na sisifie oh ena wo bi a wonya pressure pressure wo ba me ma wa sempabo e kata wo na ho me ti haban ba ko de atowe me de tuwe fa lazy mpabo nante wo nante a 12 o'clock sasesa no fa fufuro tum ye ne sa 3 days ye che no kwana kwa check pressure yes yare we na mi ya pa obia ba mtabusa no etwere engwase yare kesiye ofa Ghana fo a omunime etwere yare pa ye silos awrade na me so asa more than 15. Wow. Oh, ebi ayiwa ha sanya bre na ekwa aka de beto TV no so. Obi a wodi adanse. Etwere o. Opening. Eti etwere pa de se ubusi eni so a. Fa ne bra. Eye easy. Ye be bompa ya breki. Ente sanso a wo ba metre wa haba koye we. Be pomo prekese ya ye die. Prekese ya ye die. Ah, ene ayi wonam kwaya ekwai na mo kwai aka amfa so ya na dun siri twa kwai num sei twa ha fabra betutwa ka prekese no mekyere wa haba ba ko posafa gum no a wo no a na 12 o'clock na de be mani pananom within 4 days on twa bi 4 days pe masa 4 days pe akora nyame ya na me papa me kyere me papa no rent na me papa ye herbalist ene odi wuye minim kofo bebra omo ye herbalist a me na me kire wo mu no no de abie sa hospitals akwanya me yanhwa de wa ase echina eye ayaresa eda wona omodo omo ha ofa sunsun na za honhum sam eba no wona asabi omo so wo nipadua na asa wona makwa na yare no omu nyina eba ede no mo nhwem firi ho me de ase hwe echina de wo mo hwehwe firi Yesu Kristo a otumi ade nyina ye no se Awurade nam yeso be sa wo ya problem bia wo di beba di bia wa ama so ya na kofo busa se Akwadaa Nyame wo ye sempakani na ade na wo se hunu isunsun honhom niema ekatire mo tell me mfro di fo Akwadaa Nyame no mo wonim Yesu ko asempakafo no ma wo mutumi wo se me ko what you say me ko mo ko ya mama nyina masuafo fine Peter num na esuafo nom de Yesu etinya nom ya sempakafo esu Peter sunsun to bubu ani so anu asore eno na ya na enpa nwa keje tie nzu dai ho nzu dai ba bia first na paragraph de gina no ya de obi free lake ebeto ho eno kura ka mu eforu ka se nipa no wo awie be ko gina no wo mu ka se sofo we de wo awie opani me bompa ye ma nipa no Yesu di mu at once osori ya nam osori nante wiye onante up and down koba ya nam se moma ne trans mo nto de hu manini omo na busu afọ koto aduan manini omo onante akura unya sho se busu djuma na ho sha ase ni mu na unya busu bi do de techire o de di djuma wonim bibi se wo free obi fra busunsum mu e be wura nyam sum a wa test to me no me no nyina etiso okaso wo yi kristoni a wo yi kristoni mapa yes because masuansa me hu de moduro minima de kronti a Abraham no fre busumfie Jacob onso ko so no wo fa onso no fre busumfie David e bosum so wo ho yesa adentina bosum eside de nkwa Nyankopon yi ne ma wonim se no ya na Nyame seda me ko akwese school also Moses okobusumfie o okosua de onso de papa bosumu ene na ne papa so bosum Moses ene ye ne ya okokon esenka obegina de afri eye Pharaoh nsem etidi pa na obusuma mukomkom kusua di sa ono ni Nyame bia wasore se waje Nyame a ono so wotumi eti sa wokọ ho na Awurade frewa na wo test ni mi enu nyina hwe eti wotumi hunu ba bia tumi wo ma sese wodu hu nyina ma no ti Akwadaa Nyame me maka me say the whole Ghana
Confo bie no obeti be gyina manim just 3 minutes. The whole Ghana. Confo bie ni ho. Enso about so da. Bebre, mawu asore mprensa. Oh, dwumadi wi ahun. One, omo be ye kejeti omo de ka bo mi wi. Ye nanso ne radio so se mawu. Because say, Doctor Kurabra mani te ye no. Na mebusuafo osu. Na mebusuafo no enim say your friends mawu. But that time no, na me nam asore fie bi mu deliver nkofo. Mani ba me won se na me no se mepra. Yeah. Asofo dodo se na threaten wo adwumadi wi. Eni bebre nansa ya bebre. Asofo bebre. Pesenti. Asofo bebre. Asofo bi be se nkom se. Ye be wo konfo anate foforo bi okumase. Etukumase asofo nyere wo homom mpae. Na konfo anate wo ba obeye senkyere bebre obenante homa so ene ade eti asofo no mpae. Wo ka ye no wase nya de bone su o. Na chese konfo anate na ye be wo no nya de bone so. To okeka wi ye na me ye se ye asantefo asofo ye ni ho tam a ye bebo konfo anate bi ho mpae. Because konfo anate mako na oba ye no me so obeza asantefo. Enti dia na yes I revo for akiri kwa ya wono dia be different ade be no obeye na ahoma no kra wo so obenante so no dia ne ye be sa ahoma na ma no ama na fa so ana ye be sisi poro ama na fa ahoma no so ana say light wire isi ene wo be fa so ana say de ye ni sa tam no obi a wo se nkom se ye be wo konfo anate foforo wo se ye be wo konfo anate foforo wo se nkom na no se ya wo no ye twade dua me wa sa aguna so papa bi ye konfo ne baketo na wo start e kire na kom eno na wono hwe ya wo se konfo anate foforo konfo anate ya wodi ka ba ye wono no omenen wono no abena e ka wo kira patre na yiri ya patre enkwa mani di wodi no ekobehunu sa enkwa na wodi no ti wodi ma patre ka se hia no konfo anate wo gui asantefo so wo konso okwadi wo aduraba me so wo mu hu konfo anate wi yesie na tonso kira patre etimi kwa ka se ya sofo no ne nkofo efreme em sa audio no kra wa ha frame trete me wakoda nyame yebeku yebeyo say and say de omo kire me ka se sofo no mfiri nyame last minute ono abeka se ofiri Kristo mo betimi de 10 days egu Kristo. What do you mean? And this ni MPP ku we kura di party ye no wo betimi egu no na ka mbese Kristo obani asofo na egu Ghana ne adentina mo asofo no se bibi ehinta wo eye Kristosumu na mo sha se mo den na dia mani pada se ne hunu kro se de be so obo ade emu yi a afi na be ye otai mo sanate sa asofo no bebre na musum enso ye sofo tira mka se obi ka so ye sofo ana wakosia nyame bai ene wakosia no ete so obi se makosia abofo bai abofo bi wo wa ye so mo red card so wo mo se obi waja se etu obi ka so wakosia nyame bai ene wakosia no wo se nyame no ne subai ne yo ne niema tesai tieni yo me be ka se sofo bi a obubu aboso me be ka se wo mfiri nyame Ghana fo bebre di matem last minute one delay ye program o ka se wo ye be won sam obi wi so be to bi no won kan fa ho oh Ghana fo me se Akwadaa nyame mu be hu se nkwase nyansase ma ne ye ka no na mu bu ne nkwase ade na ye wo nyansa no na eniema ka echi opani ye bom pa yo ye sua bible no so na adwuma ye ne ye pe se me pa Akwadaa nyame ka me ye nyame adwuma ida ka me nye da enya me pe yes Akwadaa nyame last question answer no do number beto dwa no try say yenso no nikrom ene hunhum yes ene yeti ewiase enya hunhum wiase ebede yesum no nikrom ni asa asum no hunhum hwehwe nyame hunhum konkron oto on safre na umma ho kwaya nti wo se me gina pono na ti bom se wo betie me ne na wo bie mi a me ba be hyen ho Yesu ko odi yeja hunhum konkron wa fe enya sunsun tienye nti asoro na me se wo mo ka sunsun ni nyina no oni patim a onfirim wa mane hunhum konkron mu enatena enti as wasi asuafo no konkron besi wo mo atifi maako hunhum konkron enye sunsun konkron wada se enti de enya ne se wo be ma wo ho kwai awurade family ne awo pe on konkron betena mi mu keke yes keke mi mama wia petashia entina me se me ka se radie betran mu abetran da bio se me ka se ma wo ho kwai a na che se wasesa afiri wotebia bia
enya ho sisafiri wo tebia no ho kwan be so ene ye ya wonu mi ka sei betima tena se me wi nsa biem no ma sro bo ade so ma wonkonkron betrem ebeba dabi ebetima banne what I say nyame na wonim akoma ene wano a wo de kasa sa wo ka wano no fafa wono a wonim ena wo firi boy bi na we mi senior e wo school na ye frɛ no donko o wo doboko hima na ye ne ba no wonim boy no na opɛ etutrasam ne ade a wo son daye na sɛ atemu da si na sɛ wo mo kɔforo ka jesse okɔforo ka no wankom bi eti na ye all night e wo no bɔkɔ Pentecost ɛna boy no di mi de ka bewura ho ye bompa ye ma no ade chi ya ye bɔ ne so ye ɛna nyame nkokro bɔ ne so wow oh yes eti akoma ɔde ba hɔ ɛne gidia hunu na koma awurade hunu ne gidie awurade hunu sɛ de ositie what I say it is one fafa it was nipa bebre do na no fafa na di mini ba ho makoma atwefre me ho awurade ni wakoma etu aka kire Jeremia sɛ na wonyanya bogyato ato na menim me no te nyame nim me onim wo nyame nim sɛ de metite ɛne onim sɛ de wositie phone number no tudwa na obi bi so me number no ɛyɛ 0243 0243 88 45 41 number na wo frɛ ye na ɛyɛ mia me number 0243 88 45 41 sofo eja number no ɛkyina empaibo no ekoso ɛwɔ tafo pankro no bra na no onyankopɔn me de ahyia nyame nam yeso ebemu anya yaresa tumi nyina ewura ene ewurade ono ni ewura mu ewura bra na wonya bade a wobɛhu sampa sɛ Yesu Kristo tumi ɛyɛ adwuma yɛto yɛn nsa frɛ ba bia wo bia yare biara problem biara menim de ato awusu menim de ato awotem menim de ato ayi wadwe sɛ nidaso asa enidaso wura ne ewurade Bible si mobrohufo no wodonfo ne ewurade nyankopɔn wono nene ye kanfo ne ma wo yi ɛkyira no pa ye bɛhwɛ kwai anopa 8:30 to 9 na ye hyempai bonase bomode anabra ye bompa ye wi a bɛsa ne watena se na me no wadi nkomo betie wasɛm nyame ya adom akwasiada nso ɛyɛ cancel kwasiada ɛyɛ cancel bomode abra ba bia wo Ghana fa na nyina ba bia wo problem a wo de atini bia ɛkyina bra kwasiada bra over beto Akwadaa nyame number no 0243 88 45 4y ubusu ni bia na sonte kasa because ye program baby ani na ye program no kramapon ene de young girl age of 17 years na sonte kasa opani but the grace awurade nyankopon nam yesoma ne te asem but ase but answer na beto aso no ye say eye sofu bi edi nuamo hu bi famous fasa video no etum mame sofu na o say ono o manyame adwuma enya akono no fan number 2 sofu ni sofu no oni Ghana fo a mo hwɛ me mutia me especially CAC fo sofu akɛse a mo da CAC am no ba me entie de ono no ka ema ɛyɛ ahwɛfo no ntie bi ɔde nyame di o amenim nyame cross de awoka no yenkɔhwɛ ne nkutie ni mra God richly bless you for taking the right path, for accepting Christ as your Savior and Lord. May you be blessed. Please, I'm Evangelist Daniel Abraham Oyom. I was formerly known as Sheikh Ibrahim Oyom. I was one of the strongest Islamic preachers in Ghana, West Africa. Please, and always condemning the blood of Jesus, always condemning the Christian faith and propagating my religion, which was by then Islam, demonstrating my religion, defending my religion, which was by then Islam, proving to people that Islam is the true reliable religion. So I was doing this, and please, I had a spiritual attack. I had a personal encounter
with the Holy Spirit. The Holy Spirit has arrested my spirit for 1 week. I could not eat, I could not drink, I could not sleep. Every night I had a sleepless night until the audible voice of the Holy Spirit had spoken to me directly, like us. Amen. I'm speaking to you now. So through this divine encounter is what has ushered me into the Great Commission as an evangelist. Because the truth I was always searching for, it has been revealed to me through the power of the Holy Spirit. So currently, I am your great helper in the Muslim evangelism. Evangelist. Na ni din na menya nyaye. Na mema papai aka adia ewo ho a ema ene. Ye ka no ase. Papa, ede na ewo ho. Sa papai. Tie. CSC4 asofo akese a moda CSC ano. Akwadaa Nyame munim se papa wenti. Maba mo ho be several times. Papa wenti. Papa yi ebu maame bi agine sika. Maame ne to taxi 3 mano. Spenta 1. Ko papa ne ka se wasakra ba ofri Muslim aba Kristosumu. To kan ne niam nyina no na maame ne sende ni sika. Na oka na ho kira wonam mu. Eti maame no eye se wo beboa no obi a waba Kristo mu foforo. Eti maame ne ye se obema na duma se de be ya obenya biadie. Wo de eti maame no eto taxi o sende ni sika so mfanto taxi 3 spenta 1. It is sika se na she papa ito. Sika se papa ito more than your friend 1.600 billion. 1.6 billion. Yeah, many CSC penifo asofo and ajiba pay atena se omo no aje so evangelist ma CSC. No CSC fo na je no. And maame no kura ba Ghana o ma police fo che no. CSC fo ma obi ko be no. Ama CSC me ba mo ho maka asam no se TV so a ebegu aso no anim ase. CSC penifo a wo osu akra wo su chama na wo ko no. Ene de wa ba nyina no mo timu bi. Me ne penifo more than 15. And the can papa yasam CSC for 8 yewa. CSC4 tie me a papa no omo di case no so ombeka afa di omo dada me sa last minute omo ka tem so omo pam papa no etimi kwa hwe papa na me ne nko dili sir yes omo di case no etro mu no na enipa wi aso ka no kra ye CSC asofo mpanimfo a omo ta papa ye tie me na di bone ama na wi ankofo enya ma me nko enkofo proto papa wo ya to modie a wo ye sofo wo ye evangelist wo CSC but I say papa wo hwe ni e na wo hu no Bomodi ahwefo momwaye ni empepe bia papa yi ewo na wo na se Dabi sika no CSC fo famra mo na mo bebe no ana mo na mo di asam no ejina mo ne ejina mo di fo asem we ntino wo na woka nanso there's further information ye be call a police station wo na wo na mo ba ebebe beli o mo no se sisi wo sika kuti maskam de cleaners enti ye be hwe e wo na be beli no the bailers no ye be busam bebia papa no ewo na maame no so no ye be tene nka 1 minute yeko afutu okay metia obia tie mame mo mayi hu dawuru fa no barbrem mi wo fitane bia wo ye me ka e mame e wo dweso ye friend Ibrahim se wo yusu golf ana se VW ka bia podwoso fitam ho brother oye aduma se di wo boy ni se ye aduma no baka se broni ne ye ka no ho eti sa wo pesa wo frɛ no a wo frɛ no ano number 0247 82 37 92 0247 82 37 97 your friend Ibrahim wo dwoso a wo ye golf de se de tie bia no obeya makama odi no kore nso odi no kore me da se enso se unya number ene wanya number ye ofra Akwadaa Nyame number no 0243 884541 obejo so no do akoye golf fit and ho na ye sebre aha ana Akwadaa Nyame yedi besi yedi ni si a na ekọ Dr. Pia ho na ekọ hwe ni yare aba yo ahwefo ne etifo meche obibia medrane osofo Dr. Pia me no kasafa ani ho ani a efra ani a ehuna de ani etesi so yakopaa drum osofo Dr. Pia me na me ye ani ho adwuma Ghana ha nyina ope doctor oye ani ho adwuma na ye osofo Dr.